yesua bibi fa Yesu Kristo ni genealogy no. Na yehu se genealogy no enye adehunu bia kwa ena Matthew etweto ho ediba yen. Na mmom no na echire ayi Yesu Kristo adi achire wiase se one Messiah no a yatwen no ache no. Na yehu se ye gidie ni nyina fapem no egina Yesu Kristo so se oni Nyankopɔn tiasefo ne bana wasra no no. Enti no Nyankopɔn da na di kire yen ema yehu se de atwere no edi Awurade Yesu Kristo ho adanse. Na mo be kai ya mekasi sudua se si ebetimi ne Onyankopɔn anase Yesu anante step by step a gise yehu oni ko a oye. Na no na Matthew edan na di ekire me no mienu endra. Enti samre ya yehu Yesu Kristo yie na yehu se oni wiase agenkwa Messiah no. Ne nkyerɛkyerɛ mu ene se de oye na de faaye no ekwan ben na yebefa so a yenso ebeboa yen asetena ene. Esan se twere ne se bibi biara ya twere to ho bia no Bible ne se wa twere ama yen enkyerɛkyerɛ se yemfa boaseto ne twere nsem no mu awerɛkyekye so inya anidaso. Enti se Yesu eya agenkwa, Yesu ye Messiah, Yesu bedi dwuma wasase so dia. Na kyerɛ se yɛhwɛ ne bra ene nanumu nsɛm a yenso ebeboa yen ewo yenyame so mu. Enti step by step with Christ. Eno na yɛtoa so no. Na ene enwumre so no, nia ye ba behwɛ no, wato din se God is good. Wasi nyame ye pa. Se de dani da ye kwa sorry a obitimi sorry wasi God is good. Na ye nyina ya je so all the time. It was all the time. Ni aka say God is good. Ukon sorry no ebinum a say that is his nature. Nyankopon eye. Ne kwan ben na odane ya wo ye ne di e wo Yesu Kristo so. Eno na ye ba besuan wo John chapter 5 verses 1 to 15. Enti baby a wo bia na ye di kan bompa ye de na so mesre wo se sutrase na yemfa ye hu hye otwedi ampo Nyankopon sa. Na Nyankopon ye da wase. Wona wo ma ye nkwa. Na wa ma ye ama abroso. Ena nwumre yi ye betie wasem. Wasem ma nkwa, wasem ma hoden. Wasem nye Awurade Yesu Kristo. Enti se ye di wasem nante a na kyerɛ sɛ yafa Yesu Kristo afira. Eti mo wasem enya Yesu tumi. Na wasem ensiesie ye bra. Ye tie wasem sɛ ya na wo hawa hodo pi e wasetena mu. Wo Awurade nam wasem mu awerɛkyekyerɛ so. Na ye hawa hodo ni nyina nso no, yifiri ye so ekɔ Calvary. Ye da wase eyi wa ye kanfo din sɛ wasafo Awurade betie yen na waka ye ho wa kyerɛkyerɛ yen. With Jesus Christ etimonti. Amen. Amen. My God is good all the time. Nyankopon oye pa. Edru baby a ya mama ye musa se na adenti kura na Nyankopon osuma Awurade Yesu se ombra ye nchen. Esan se nyame ye na opese odan bibi sonko edi kire adasama ewo ne ba Yesu Kristo mu. Enu ntina Yesu Kristo okro no kenkan Matthew asempa eti aduonu nwotwe kyemu aduonu no a. Yesu si yenko wiase nyina nkoka asempa no de obegye die ne no yemo na sunhye agya oba ne wonkronkron din mu. Ena kyemu aduonu no ka se na monkyerɛkyerɛ wɔn. Monkyerɛkyerɛ wɔn sɛ ɔmuni die me Awurade Yesu mahye mu nyinaa so. Nyame ma edru baabi a ya na ya asetram ye to sini kakra wɔ so mu. Sɛ Yesu sɛ yɛn kyerɛkyerɛ wɔn de ɔno kyerɛ yɛn. But edru baabi a ya na yɛ kyerɛkyerɛ ade foforo. Awurade Yesu Kristo hwehwɛ sɛ n'akyidifoɔ nyinaa ɛbɛsɛ ɔno Kristo. Awurade Yesu Kristo hwehwɛ sɛ n'akyidifoɔ nyinaa nasɛm ɛbɛtena yɛn mu
na ayen na ama ye bra no ase Kristo me kasi subia se ye pese ye ti se Kristo na afoforo hu ye se e Kristofo a gise ye di Yesu Kristo asem adidwuma eno ntina step by step with Christ ye ni Yesu bana mo na ye hunu senia ositie na eno aye ye bra entu kan Yohane asempa etinum ho no a in fact asem wonwaso bi esi asem wonwaso esi na asem wonwaso no esi wo Jerusalem ebra Yesu Kristo eba ho na asem we say no Bible mu enema Yesu Kristo ye nyina enwanwa na ebi wo ha rechichire wom na me mafamu no de me na nkasa mesu ehunu mu wo Yesu Kristo ni dwumadie ne nasem no sa particular episode we say sa adia Yesu Kristo ye no John chapter 5 da bia me kan na awosen agume enchei me kopie mu wo Israel mamu e wo Jerusalem na ye chinchin no na obidien ekọ bebi a Yesu Kristo esa sa owura yi ade na ye duru ho mehwe bia no na me de madwini twa ne mfonyini sedie ne siti a Yesu Kristo beto papa no na Yesu ka kire ne se sore na yi wo kete na nante na awosen atie gumeso na me madie ba besue na nwumere no ebe kire ye mia hu se awurade Yesu Kristo wo kwan bebre a ofaso ede eboayen etu kinkan Bible no a John chapter 5 verse 1 ho na o se ye akiri no woka se ye akiri no a na che se Yesu di dwuma bi ena se dwuma no wadi awie ena wo sa betoa so e wo baabi fufuro enti se wo kinkan chapter 4 no ebe na wie na ebe kire wo bra Yesu Kristo okosa ahenkwa bi ba yade na eno no ekoso e wo Galilea na Galilea hono no ofiri hono ena wose oba Jerusalem enti wose ye chi no Judafo afasedri na Yesu ko Jerusalem na me ma wokin kan New Testament no fa Yesu Kristo ni dwumadie ne na brabo ne na semka na on time ma Jerusalem muntias ma me kan paye Judea hono na on time ho na anytime you oba ho bia no na asemo yesi enti Yesu Kristo ni dwumadie dodo no na wo the northern part of Israel on say Israel ni echemu mienu ye was southern part na ye Judea ye David na hinwa no ye Judah ene Benjamin ena esu ho nyina no enso ye Israel musuakuo dua na aka no eti Nazareth eni Galilee Capernaum eni de keke ka ho nyina na ewo soro ho na eho pa na Yesu Kristo ni dwumadie no na ewo eti senkyerenya hodo ye ne biposo nkransem ne ade no nyama bebre na no ewo northern part of Israel eho na Yesu Kristo ye eti Yesu eba Jerusalem wa na chesa fashe bia so a oba anase obedi dwuma bi nti no won taama ho eti we no afashe brebi ye Bible na nka fashe kro is Jew for no mo afashe bebre na chichemu mi no say enso tadie bi wo Jerusalem nwanten pono kese ho a wo frɛ no Hebrew mu se Bethesda a ewo intwo no inum enti Yesu aba Jerusalem enye si tadie bi ewo ho na sa tadie no bia ewo no ye fro Bethesda nyame ma Bethesda eye Hebrew kasa ene Aramaic kasa ne akambom Beit ene Hesda na ukambom a ni fa baabi no ekire place of disgrace baabi a aniwuo ewo ena wosa chiremu eko ni deep Hebrew kasa no fa ne se ni nyina ye Hebrew kasa Aramaic ni so a esa chire place of mercy baabi a ehumobro ewo enti sa bie na dwumadie bi eba bekoso Bethesda na
mo kan Bible na mo ma yenhwe se yen confuse Bethesda with Bethsaida. Bethsaida nko na Bethesda nko. Bethesda ye Jerusalem nchen ho ba bia na satade wewo. Na Bethsaida no so eye kuro. Okay. Entino se ukin kan Bible na wahu nti place of mercy and as a place of disgrace. Baby animguasie and as a humobro enso ewo. Now kan chichemu miensa no say na yenumu na inipa pii ayarefo enifrafo empache ni wona wonfa awuwo deda eretwen insuo no woso enti esan se bia no se de wo sitie ene wo momguwo ayarefo na Bible na ka ayarefo su no mo ho enifrafo empache ene wona wo mabubuo anase omofa wuwo na chese wo hwemu pa sa yade we nyina ye nimguase yade enne ya setran mu de nimdie akonanimu to the extent they say we ye ni friend ni kura no a ono atimi kwa bonten koye ni shopping sa ba fie we ye pachi a omo ka bi wo hotim ono de beko ba bia wo pe bia me ba Europe asia hu se ni friend ni ono atimi kofa metro no ono akofa tire me hwa mo sam just ya training wo mo ache but se wo kanu Yesu Kristo penso de nyamema enye sa na tie Yesu penso yo bia wani afra anaso ya pachi a ekwan bi so no akoye animguase die amabusua enti dru ba bi create me po eno nti na wase bia no Bethesda eye bia eye shame disgrace me ma mo background no na mo ahunu te bia na papa yi ewom na wonim se yare a wobodi nyina no eye yade a enye dokota yade me kan se enye yade a doctor fo betimi asa abedru sam menifra se doctor fo betini frafo ni ye nyanya asa eyi no eni se wo ya pache pa se beye bibi na wasore reche ye nyanya anu aduro enti sa yade we nyina no akoye yade bia ye kwankoro enti eni da so nyina ne se enso bi da ho se wo so a na ye yato ye ho atwene mo ye nto aso verse 9 was say na edru brebi mu a obofo san batade no mu behunu insuo no na de insuo no hono akiri no odi kan komu no yade biara o yare no na ne ho aye no den enti sentra tade no ho nipa bebre egu ho no eno no Bible no say ebrebi ba ema bofo behunu nsuo no na obehunu no a wo bedi kan tomu no wo na ho eye dene na ose yade bia enti se ye leprosy se wani afra se wo ya pache wo se yade bia no wo bedi kan tomu nko ade wo ho ebeto wei ni gidia na ewo ayarefo no adwemu. It's no wonder say Bible no say na nipa pi ayarefo pi egu ho a na omo twense ensuo no ebewo so. Na mama me nka mo assembi. So we for Bible na ho do ne abefo Bible no bia but say NIV ni ESV no a. Ya na verse 4 no mo yi free mo. Say ntini say kan it no manuscript di kan bae no na ebi enhye ho. But a trefo na chire no de be hye ho ma yehunu sentra na yarefo no edata de no ho. A omo chire mu ama yate ase yi. Na nti ase mu pa de ma no eye miracle ana sensenkyereni a eye senkyereni free senkyereni aka o Bible mu nyina ne say san senkyereni we say no happen once eye periodic a che say e wo ho na ba eti ema eno ma ne unique ena bio de sama ne unique kra ne say enye say obofo no be hono ya wa betom bia no na ho ato de ma ne unique ne say wo bedi kan atomu no
wona wo ho etowo enti de na ekoso ho na ye ensenkyerene bia ye beka se eye sonko efiri ensenkyerene aka nyina na enuanom se wo kenkan verse 5 no a o say na onipa bi wo ho a wadi infrinchia aduasa enwotwe na ho omremu we sa papa we 38 good years oyare nyame ma ye kan bible na ya moma ye nhye ne nso ne kan ne ye wan kan ne ye wadwene be yo se wokoda subura no 38 good years bible ne sin na ho omrem no wayare wo no na ho omrem for 38 good years nyame ma se tipa ye kura kan for 3 days kura no a hwese ne esitie anaso the coronavirus ye ba ye wo mo machi wo no hwe bi amane hunu a wo mo hu no ena papa die wayaria 38 good years oba tadie no ho e ba be pa yarisa na hwe enfidudu a papa yare a na woti free Yesu Kristo ni mfi obedi na asase isu mu a e kire se papa yare ye no na Ewurade Yesu Kristo ye nyanwo na ye nyanwo Ewurade Yesu Kristo enso na papa wadi kan aba beda ho a akese wo twen se ne nkwaje bi ebeba ewo ensuo no na verse 6 no ese wose ono na Yesu hunu no se oda ho na oti se wache no oka kire no se upese wo hu ye wo den ana enuanom pese ye hye ne bi nso ho ase wose Yesu ehu no achese ordinary ehu abrantie ne se papa yi wo hiamwa Bible no saka se Yesu ete amafo ka kire ne se papa we se wada ase ache enti mo hwe ne bi wa abrantie no eyare a Yesu hu se oyarefo but nya yarefo kwa Yesu sa te se abrantie no wada ho ache nyame mma edru baabia ya moma yembie yani ye pese Yesu bibi free Yesu nchen se Yesu na ne senses eye very active na tinka na eye dwuma yie ubeka Bible mo edru baabia obi frɛ no David ba Yesu humimobo David ba Yesu humimobo na wate na wagina edru baabia obi timi so na taade mu kura no na wanya tinka tumi bi woni mu se bibie free ni mu Yesu dru baabia kura obi timi ko fruit dua te se Zacchaeus amanfo twem but Yesu dru ho timi pagye na ni hu se Zacchaeus bi etesoro ho nyame ma me kan se Yesu na na tinka eye dwuma na nyame ma ayeye Kristofo no moma ye mompa ye se yenso ya tinka ebeye dwuma te se Yesu Amen. Ewurade Yesu ommie ye ni na ye hu niema ye Ewurade Yesu Kristo ommie ya som na ye nti wona wo ahoyehia mu ene edru ba bia bo so bu ho na ohu na mane pao enso na ye pu ye ni aguso obeka se ye hu ni kura o nyame beye obia nim se nyame beye de na enso du ba bia moma ye mfa ye ni enhwe ohaw no ye edru ba bia moma ye mfa ya so ento fam titru asore mpanimfo ene ye ni ayedi asafo animu kan no wan hwe ye ni ma bi bekoso wa asafo no mu a wonte se wan fa waso anto fam a entina nananom ka kire ye se panyin wo hoi odue mante asem bia o media mante ebekwa abonsi na ba beso ne mene enti ma bebre koso wasetremu ebi koso ye abusua mu ebi koso wo be bia ye adwuma ya mama ye mfa ya so ento fam titiriwo no awofo ene wiase no aye bisi basa edu ba bia foaso eto fam na hu se wo mma no omo abrabo no sen na foforo kafa won ho edu ba bia foani ehwe omo dressing omo kasa omo bibia no pay particular attention ma wo senses enye adwuma na watimi aboa wo mo na me enwa yen na yentimi nyesa ema afoforo Yesu ohune na ote
na ye to so bi okura ne say Yesu busa no asem was it do you want to be healed? In fact was it wo pese mama nkinkan bi was it wo pese wo ho ye wo den ana in fact se wo kom wa hwa abeka se asem wa Yesu Kristo busa no sebe mpreduasa esenti ase ni papa because nipa yare ya saka no ho asema kirewo na wo se busa ne se wo pese wo ho ye wo den die na che se esem mfane kwamu papa but na Yesu onimnia ohwehwe afri papa ne nchen na be masa okenkan Bible nipa bebre bisa questions bebre na munim questions dodo a Yesu Kristo nko abisaye 307 questions and a Yesu Kristo no obisa say Yesu obisa questions sa na kire ni na yimu nyina no obisa questions sa and a questions amanfo so bisa na bebre enso miensa pe no yi ano na Yesu de bia no bisa amanfo questions obe kai kura no at the point of dying was na se nua no so kura na wo ba be wo no kura no na oda so bisa questions say major adenti na wa paw me etimre bia no obusa question hwehwe bibi se ebeyi bibi adi enti Yesu busa no se menua wo pese wo ho ye odi ana na kire se wo hia bibi afri papa no nchen na dia na Yesu Kristo ehia edikan na Yesu Kristo pese papa no essence the urgency of his needs na Yesu pese papa ni hu se me hia yaresa say mada me hia yaresa so hia say me hia bibi imprempren ye tosumie no na Yesu Kristo pese papa no edi nani eba ono Yesu so fani say wo yare mpofrem no obi aba no abeso mu wo pese wo ho to wana in fact the natural is obedan wani ahwe oni akro say wo ye oyaresa ni ana say wo ye hwan na Yesu pese papa no na tension nyina ebesi ono Kristo nyame ma edru baabi na ye hwehwe bibia free Kristo nchen a ewo se ye de attention ye bibia esi Awurade Yesu Kristo so tina oya o se ye nya brane mompaye ye fie ye funtu anya akonche che se o pese ye de adwene nyina esi ne so ena de to so miensa na Yesu pese papa ni nya ne se na o pese papa ni nya eni daso bi ewanimu se na obisa me se me pese me hoya me de obesa me yade ana etine Nyankopon pese sa Yesu pese sa element miensa we se no ebemu ansa na papa no enya na yaresa na se mo hwe question Yesu bisa no ne de Yesu hwe no asa pepepepe na gidie empaye etie na me ma gidie empaye de dikan se wo hu se me hia sadi we se wo mabrabo mu eye ehia de a se obia ntimi emwa me madane ohia ni enti Awurade wo na betimi aboa me eno no boa wo ma wonya total dependency on God etimi ma do hu nyina etu Nyankopon so because wa kwasi de tosumi no wo gidie mpai bom ni se ye de ya adwene ene yen kuma nyina be sinia obetimi aboa yen so ene Yesu Kristo amen ena Yesu sa che yen se gidie mpai ye betimi aye adwuma gise ye osese ye bebusa ye ni kanya gidie se yen saka na eya ebeye hwamaye enti ewo se ye ko nyame nchen mpai bom a ye di kanya ni daso se oboafo nyame na ne Nyankopon otumfo no obetie me ntime ekọ ne nchen amen na me magidie mpaye enye lottery enye gambling no aka say mame nkoi na ebia mabisa na ebia na ye anye yes matra me baby da bi Nyankopon pese ye di kanya anidaso se nia ye kubisa no ye nsa kadata eno na Yesu eda na di ekre papa no na mo me nhwe papa no si we de nkobi busa o se wo pese ho to wa na nka be kan se owura me pese ho to mi o but minim se sabre no nyamre na onim Yesu na onhia et verse 7 no ese oyarefo no bua no se owura minni onipa bia sensuo no ho na
wodi me beko to tadie no mu na se me kwa na obi edi manim kan ekomu ache say asma Yesu bisa no papa no eyi ano wo kwan foforo so na ka Yesu Kristo hwehwe senka papa no di nani nyina besi ne so nanso papa no edi ya obi ewo ne mu na me ma adisua bi wo hase ampesie nyina no yesua apart from say papa no ye yarefo na wayaria for 38 good years no papa no san ewo o how foforo a aya desoa edan so na wonye obi an kan kire no na o how ben any rejection amanfo apo no eno na mere bia ma me kenkan sa asem we na meduru asia na awosen agumi kakra papa ne se mini obia wura mini onipa bia nyame ma ya kan kasem na nanom bu baby se nipa firi suro besi famu a obesi krom kire se obia ya wo tu abusua mu enti nipa bia ne ho ye kofiri kwan mu se de oya ya na besi wiase ya obi na bewo ya bo nuanum bi nyame ma ne busuafo nyina paul impo wo mo so ne mo de ne beto ho nyina obia paul no wose wo wura mini obia nyame ma areho nipa dodo sen ne hia ye mo a Awurade Yesu Kristo ho asem a ya twe wo Bible mu no wose wo pese yesua na ye hunu se ne Yesu Kristo hu nipa na yesu ya yese de Yesu Kristo ye adisua no kire ye se nipa bebre wo ha o matwe ye ho ahia o mu hia mmoa nanso oboafo eye na eno tina me ka se Yesu Kristo na ne senses eye adwuma pa entimire bia no timi hu nipa yie abrantie esi apene ewo ne mo nyame ma nipa do se na esi apene wo abusua mo enipa do se na ya na tesi apene ewo asafo no mo enipa do se na ya na esi apene a yani ho nipa bebre hiam ho bebre nanso wagifo ewo he wasi mini obia wura mini obia minya nka me ho beto me nanso mini obia na de okanto aso ne se na se me kwa na che se abrantie no obo ne ho modene ache se mintimi na ntimi yebubuafo mabubu batme bo me ho modene na se se me kwa na obi nso ayede adimanim akwa akotom awre hosem edu ba bia ya ne e kasa mu ne e ka bibi se osoro boa de oboa na ho enyame ma asem we se ne ya na eto asumu kwan bi so se wiase yesi ofrudua pa ene ye pian na de opa bibi nso akokotoko asede no yenye na boro nanso enye brebia na edidwuma ahase no Yesu ene Bible no pese o kire se edu ba bia Nyankopon boa wo mo a o ntimi mboa wo mo esa brantie wo ye bibi nanso na obi esa ne ho akọ na wo mo no musa ne ho akọ wo mo so mo ye henfo ayarefo no ne omugu ho no a o ani frafo no ne ebia mpachefo no mutimi de o manante srasrasra ekọ no omo a ne omo mabusuafo pija wo mo ade omo kwakohwe tadie no mu edu ba bia wadwen be yo se ma bompa ya che ma bompa e bia de kro no a wo bompa ye no nipa o matwa ho ahia omo sa ha no omo boya no mo saka omo ye ya no mo saka wo de no wa fe edu ba bi kro a wo bompa ya mo adwen yo se nyamna wo ye de bonye ni esi da bia wachi to wa fe wo ti wa na adwen kwa se na be kra na den me de me ye de bonye ni ntira na me ma onye de bonye ni obre enyanso amen papa we beto ebe tena ho eyare ye 38 good year ni nyanwo Yesu kura de no oba be sane ya de no ni nyanwo no but ne breso ye no oni obia anko competition ne breso ye no Yesu ba ye no nipa ne bebre na gu ho anom ya de but Yesu wanko obia nchen sa papa we nko anchen na okoye na ya ne sam free tadie no mo wanko tonsuo no ama ne ho amfo na yaresa no efri
onyankopɔn tiasefo ne ba Yesu Kristo nsɛm. Amen. Ɛnti na ya na yɛka sɛ ɔhaw wɔ hɔ a yɛato bo ase. Ɛfoɔ ne hwehwehwehwɛ deɛ kɔ so amanfo abrabɔ mu menka sɛ a me de nyame apawe. Nyame mpaw. Ebie nyankopɔn ba bɛyɛ something extraordinary in your life. Amen. Ebie nyankopɔn pɛ sɛ ɔyɛ ɛnneɛma sonko nwanwasoɔ bi ɛma wo. Nenso ɛwɔ sɛ unya abotrɛ na wotwɛn Awurade. Eti safoɔ no so a no mudi nanim kan no, ɔmo so obi ahia yaresa. Eti kikikiki na wo yakotom kikikiki na wo yakwakotom. Na chichemu 8 no. Na no si ya pe Yesu se. Osi Yesu se no se sorry you kete na nanti. Oh, enuanom enije akono. Abrante ni fi se wanyi owure bi oba be pagya no. Na ko atra ne nkyɛn ya na se bofo no be hu nsu na no akoto na twene mu. Yesu ka kyerɛ ne se abrante Baby a wani hwɛ no enye hɔ na wo nkwagye wo. Baby a wode wo wura nyina akɔhye no enye hɔ ɛna wo mpaebɔ abisade ne befiri aba. Wo bisade yi no wo haw yi no me ka kyerɛ sɛ sorry you kete na nanti. Nyame ma edru baby a ya ne ye bɔ mpae a ɛsɛ de ye bɔ mpae no na ye prayer answer no da ehye ye botom dada. Se na me mpa ya me bodie se na wo se ko wie enti bo se ne de adwene nyina kosi so se mpa ya me bodie se na wo se ko wie but ebe ne nyankopɔ anim no se de be kwa ko wie no eye baabi fufuro eno nti na mere bia se ye bo mpa yi a moma ye nya ye panyina mu emma Awurade Yesu na onenim ekwan a obefa so a ode be boaye. It must say God is good. Nyame ye abrante wada ho ache. Nesu Yesu ka kire say sorry you kete na nante. Kan ya Yesu so aye konkware mu ayi ye friend say Sabbath school no. Na omo church ye nwum bi say sorry na yi wakete nante. Obubu ni me say wo say nante. Awurade Nyankopɔn adomona abawo so enti sorry nante. Abrantie we eye nyame adom ne sane ne so ewa Awurade Yesu Kristo nsa no. No say sorry na nante. Ehu hia se wo bra bio, ehu hia se wo di awreko bio, ehu hia se wo ne obi akọ competition bio. Abura na enda ho no wo hia, nya wo hia ne Awurade Yesu Kristo. Amen. Ene wiase Kristo som ya na wote se binum kototo stickers nya de boy ye da ho. Ebi kototo rappers nya de bobo ye nsa ho. Ebi kototo we nya de gugu ye kom se ye de bo wo ho ban. Nya me ma eniama sa no ehu hia. Yesu edan na di kire yen se nanum kasa etimi ema ye ho ye dene. Only obuafo a ewo se ye hwe no. Yes Christo, he has changed the perception of the man. Wasisa papa no nani swadi hunu nyina ama no ani swadi hunu foforo. Na okin kan Bible no say na entemu ara onipa no ho ye no den. Yesu kasa ya pa wase entemu instantly no nipa no ho ye no den. Impo ansana o yi ne kete na onantie. Amema Yesu nanumu asem tumi wo mu. Sa tumi nu a wode saa bubuafo yade no. Sa tumi kro no na se kan ne nsem na yesua no ho adesua o twese mu a eba ewo ya abrabo mu. Enne edai. Yes, step by step with Christ. Yani Yesu enantie. We hear Yesu. We hear Yesu say obema with different perception about life. Obetimi ama wadwe no ababesi ono nko a eso enye enyema bia anidaso enimo. Na wo hwe story no a John edi bibi betwia ato wase enso na eda no ye homeda. Eda nsenteni we sie no Bible say na ye homeda Sabbath day ya Jew for ye kwa asori.
na wo se wo kenkan to aso chichemu edu no se enti Yudafo no ka kire de wasane yade no se ene ye homeda woni kwan se wo so wo kete chichemu 11 no obua won se de oma me ho ye me den no ono na wo se me se yi wo kete na nante ene obisa no se hwan ni onipa a wo se yi wo kete na nante no nyame mba bepese mo hye enyema bi nso e wo ha se eye disua kese titru e ma yen memenda kwanefo a ye di Nyankopɔn homeda so achesensenkyerene kese wo ya asie obi a wayale 38 good years a Yesu asan yade no e kese nke hu nu asi ko na den e ba ni sen ya wo nante yi debi Jewfo no Yudafo no de ehia won ne se abrantie no woni hu kwan se osoa ne kete homeda te se wo ye adwuma a che se do mo peso mo kire se won san kwotena se na homeda twuma wasore a che se edru ba bia odwene ho a wonti ase ena abrantie ne ka kire mo se me de o ka kire me se wasi nia wasi wasi de oma me ho ya me den no abrante wo kana yaresa ho asem odi adanse a kire wo mo wasi de oma me ho ya me den no ono wasi me se you kete na nante enti nipa na wasam ya de ne nanu asem na me di so na abrante ne ka sa no nanka ye hwehwe se Judafo no bebusa ne se hwan na osan wo ya de eno ahia wo mo asembisa wo mo se busa no ne se hwan ni onipa a wo se you kete na nante ache se de Yesu aye ne nsenkyerene no de enfom ho kura de mo hia ne se homeda menso wo kete nyame ma edru ba bia hia se edi Nyankopɔn homeda no so ene ekwan a ye fa so di suo no ya na ensonsune ba mu woma yenhwe yese homeda no emmeda ne bosomo emma yen na mum ni ye behwe se Awurade Yesu Kristo ni tumi ene ne gie ne home no befa homeda no mu na asiesie yen bra e wose ye ma ye ne gi e wo Nyankopɔn mu nia oyema yen ne di enase ne eyeye emma no ewo ne homeda mu ache se de asie bia no omomfa ho ne mpempi no sana ya na yetaye yenuanom asafo emma no bi instead se omo hawo mu ye be boo mu no mafiri mu no ya na eno hia yen se oye dwuma homeda eno ne hia yen edbe bi asafo bi mu na metimu nominating committee ye obi so ya sonfo obi pagya ne nsa yese oye dwuma homeda ye ma no ayi a enye ye na bu so omo se na dodo se ne mo hu se oye adwuma homeda omo so dadada nyina nam sene mo aben na church board no mo share mo de aboa sanipa na obi aye din na me mamu manipa ehu enhia yen sanipa eni asumdwe a homeda no kra odi soa entimi nya kronkron ema no yemre bia no mehwehwe se yaboa ama afoforo omo yaudie ene omo haw no afiri won so na eni omo nyina abom asum otwebia mpo Nyankopɔn ne da kronkron no se wotima sesa ka amen Amen. na ukenkan 13 no se enso de ne ho asane no no enim onipa ko yekoso nyina na brantie no na wonim oni akro wonim se Yesu wose efri se enkrofukuo no wo ho nti na Yesu atwe ne ho afiri ho na wose ye akire no Yesu hunu no asori fie na ose no se hwe omo ayewodin wose bafo omo ayewodin enye boni bio aha Yesu Kristo eyi bibia dia kire ye wose enye boni bio na de eye boni sin ye anyewo Yesu a onim asetremu nsem wa yi bibia di wa se nyamre abrantie ne yade ebo no nyamre boni bi no koyeye ena edi mu buo ebegu ne so ebia nka yen ya ye Ghana amamre mu ne ya asetremu anke beka se bi obi kro ne bo ne dua ena okobubugu fem Yesu se ne se bafo ye se o mo yo den o
ma wo se wo ho ayo den but hwe no anko ye bone bio wan hwa ne so chen sei e be ba wo so nyame ma bone timi di ohaw ba yeso bone timi di adeso ba yeso ye hu nipa bebre a HIV is kum wo mo kwa ye hu nipa no bebre ya ade ahodo bi ekum mo esane se wo mo ebia ya hwe agidie mu yie anase ebia wo mo ne ye bi ekofa ohaw ebeto wo mo so moma ye hwe ye hu yie emfiri bone ho Yesu peso o chen se bone edi awudie ba bone etimi di yade ba bone etimi di awrahudie ba bone etimi di adeso ba bone etimi di nyama bebre ba nyame mba moma yenwale bone se de Bible eka no se woti bone mu na se bibia nyewa enyo adwen se bibi nyew actually no you are dead wagu wo yete ase awuo enti moma yenti ye ho free bone ho na de mu miensan hye nso bi wa me di wie adesuan ene se Yesu ko hu no nye sa bre no be ka kire se ei bafo wo na akoye sa boni we sei na sa de we ato yo ha ya ka munya boni ye munya na me ma Yesu di kan hu no na ehu hia de na Yesu hia ne se nipa ne ho beto no na nipa no ho to no wie ya afi wo hu se na dwiri mu ada ho na afi nipa no na ni aba ne ho so na ni agye no ho na Yesu Kristo ka kire ne se hwe ena wankoye boni ebio emre bia ne Yesu sana na oye afoforo obana na kie ba besi na bo no ede ne ba Yesu njam se ekwache ne so pe obi akọbọ adwama ya kye ne so pe de senki en defend no ye mu akeno ase o we de se ye de mo ma no yi indefinite ye ntu ne nsan na we de se ekwache ne so pe Yesu di kan je oba na wagine wi oba na dwiri mu anigi aba che safi de wade ne ho no no waka kire ne sekọ menkoye bone bio emre bia se nipa dwiri mu da ho na so wonya ne fa ho di a sa bre no na bibia beka bia no ya na eto na so eduru ba bi no haw ba ne piepie nipa ekọ nyame ase bia emotionally no etimi ya ne se de wasakra no mate bi wa na nyen sakra ye eyawrehudie eni ehu na asakra no coronavirus abe nipa bebre afi de obeka so ye Kristofo batu de ma coronavirus ni ntwem won se na otwe na bibia nsi ehwa na ngidie nyina apa tichemu a eye 15 no na mawie onipa no si mu kokko ka kire Yudafo no se eye Yesu na omame ho eye no den na yenti Yudafo no ta Yesu efri se wayo niema yi homeda nyame ma abrantie no mene na nka mensa nko Jewfo no hobio te se de nyansafo no ye no mo ko hunu Yesu mo ansa nko Herod hobio nyame mo fa kwan foforo but abrantie no ko hu Yesu na nani age no hwa no sanko ka kire Jewfo se o ma ko hu oni akro sam yade no eye Yesu no si efiri ho ko no o mo hyase etane no eduru ba bia adansidie bi wo ho ayedi a etimi kra me nya tan enye me nkase ma yeni adanse moma yeni adanse nse otwedi ampo Nyankopɔn mu nya bata adanse de bi wona wudi no anhwe yi a etimi de kotan kura eba ena nwumre adesua ni nyina ne se Onyankopɔn oye o how bi wo wabra bomo amane bi wo ho Ewurade Yesu Kristo owo kwan bi obetimi afaso a ode bebua wo ebi o how na che why to send you pay 38 good years. We could chabro say 50 years. Koso anya gidie wa Ewurade Yesu. Na Yesu no nya oye e wo brem. Onyame onhyiraw na onka ho. Na nanim onyam ensane e wo so. Na sede Yesu Kristo e kasa kire papa no. Se sorry yiwokete na nante no. Yenso honhumu apache ni mubuo na agugu ye ni nyina no. Ewurade Yesu Kristo dimu onsa ye yade wona domati amen Amen. Ame mamoma ye mompaye Ewurade Nyankopon ye de wase Yesu wo ye odonfo wo ye mobrohunufo wa kyerɛkyerɛ wase mo wa kyerɛ kwan afa so ma obi a ne ho adwudwu yi enya yaresa na wo dontira wa duntira Uma was son munyam eba ne so. Yen so honhum ne atoto apache ye ni afura ye yare.
ya ne hwehwe se ya yaresa ne befiri baabi aba nenso ano aduro e wo nsem Ewurade Yesu a wo ye bone aduro ye se buaye ji ye free ye hawo mu na ye nye Kristofo amapani ni wachi ye de wase se wo kan ye ho ye de wase se wo din ye Emmanuel ye de wase se wo ye wiase agenkwa tie ye mpaebo e wo wadom monti amen Amen. Yo, Pastor Clifford, get our celebrate, Yame Yame celebrate. I don't fall, Yame, ya, no, it's no longer being recorded. Now, Sabi, wait me up on Gaff again, so 7 o'clock, or more young by what was 7:30, but 7:30, no, and I had so at the battle at the Siano, Yame was sharing now. The pastor Yami had much like the stand when you amen. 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 Ene nyame onhyira mo na onka mo nyina mo ho. Nyame boa ochina ye beto aso o ya disumu ye behwe Yesu Kristo ebra okosa maami bia ni kuna wuo na ne baba ko aka ono so free mu ekwan ya Yesu fa so ne sa maami ni nya ayonkofa. Nyame boa ochina ye beye ho adesua. Mesese monto wonsam fra mo namfo no nyina ba bi obi bia obia se omomra na mo betie Nyankopon asem. Ebi no so hwe yen wo Facebook nyame nhyira mo mutimi eko Facebook so ekohwe. Onyame asomdwie ene na dom no ene mo ntena kopim se be hia mu bi mu ochina. Amen. Amen.